Wobɛgyaa ama me makɔ. Ɛnokorɛ. Nti sɛ obi se wɔmpɛ wo anaasɛ obi se me ne wo te, woyɛ no biribiara bi, style biara bi, woyi no bi wɔ mpa so, Na ɔse still. wobɔ no akɔnhoma kama, deɛ ɔpɛ biara wode ma no, na ɔse ne ho yɛ no dɛ, sɛ ɔyɛ bayifoɔ, sɛ ne ne pim na ɛwa, na ɔse ɔbɛ ɔbɛfa w'akyi a, wo na gyaa adeɛ nyɛ deɛ ɛse yɛto twene. Nokorɛ. Na ade no wose ɛnyɛ, still a wosaa wosaa pɛ sɛ woka ba wo ho a, na wosaa boro no. Nanso wogyaa ma ɛkɔ nso a, wo din san bata ho. Aha, Ɛno odin na ɛha bata ho. ɛno na ɛha adwene no Odin nti sa. bata ho sɛ sɛn? Oh, apam yere dada no na ɛkɔ no yii. Ne yere dada Na sɛ nea sɛn? ɔma ne yɛ dada yɛ dɛn? Fa w'adeɛ na wobɛsɛ korakora no na ɛnkɔ so anyɛ mono ma wo. Sɛ wofa wopa a na wafa ma ɛngu n'anim ase sei. Nɔkorɛ. Te Adeɛ sɛ deɛ a ɛyi wabɔ to no adagya yi. abɔnten deɛ. Wei dua na ne ne agye abɔ yi o. Sɛ wayi ato abɔnten awie. Enti wobɛsan akɔ akɔ akɔfa ahyɛ kokoa mu sɛ wo nko ara wokɔfa na woakɔ akɔhwɛ anaa? Ɛno ɛba Amansan nyinaa atɔ ɛba dwa sɛ awie. dua no anya wo. Woabɔ wo ho dua. Ɛno ada, yɛrekasa no, yɛdi saa nkɔmmɔ wei sei no nti no, eh, deɛ ɛsii yɛ afiri akyire aba abɛtom no no, ababaawa no sɛ sɛ ayakayaka deɛ no ɔde kɔɔ Tɛsanɔ, metee ya, Yeah. Tɛsanɔ police eh, station hɔ, ɛna eh, one of the stations, is it Barrier? Ɔno nso so ɔsɛ ɔde kɔɔ hɔ, Ah, waka Kwankwa akyerɛ Barrier. wɔn mu ara nso wɔn nyɛ hwee ɛmfa ho. Ɛno no yɛ polisifoɔ asɛm, wɔn asom yi deɛ, agya, menim sɛ wɔn bɛtoa so deɛ firi nti yɛnkɔ yɛ maame no hɔ na Nokorɛ. Sɛ yɛne case no no, wonya wura polisi hɔ no a, asɛm bi wɔ hɔ na wode kɔma ɛfa bi a, wɔn no ntumi nsom because wei yɛ dɔpsofoɔ Wɔyɛ deɛ. dɔpsofoɔ. Nokorɛ. But obi nim a obi kyerɛ. Saa. Nti sɛ meba na sɛ me go into wrong office a, Na moakyerɛ the it is right your office. duty to direct me to the eh, rightful di eh, you know, Nokorɛ. office no a ɛwɔ sɛ mekɔ no. Saa. Woate m'aseɛ? Ɛnyɛ sɛ deɛ bi- Na mmom sei- polisifoɔ no bi koraa wɔ hɔ a wokɔ hɔ kɔ hɔ kɔ a, Ɔ- maame sɛ- koraa wo ha adwene dodo. Ɔne wɔn a na ɛboaboa no wɔ fie hɔ no, ne nuanom a ɛka ho no, Ɛhɛ. aha, wɔn nyinaa yɛaso wɔn pɛn akyi. Mate. Te sɛ kɔɔto sɛ wɔn mmra 3rd December, sɛ Mate. wɔn rekɔ koko mu. Enti deɛ ɛfiri akyire aba no no, ma yɛnhwɛ sɛ yɛn nsa bɛka yɛn maame yi a, ɔno nso so maa eh, Tawia, ae, ɔno nso so de n'asɛm ɛbaeɛ. Yɛntie Ɔno ɔno nso nso. asɛ similar, sɛ the Similar same one. thing. Similar one. Yɛwie a, ɛnnɛ eh, yɛn papa yadeɛ nyinaa, Apostle Nyamekye. Okay. Chairman Ɔka asɛm bi, Pentecost. Chairman Church of Pentecost. Nokorɛ. Ɔka asɛm bi. Ɔpirikyi dwoɔda biara wɔ Sompa. Ae, yɛbɛkɔ akɔtie. Yɛ a ɛne wei sei no bɛn paa. Ɔbaatawia, mepakyɛw, ma ha eburo o. Yɛ ni ansa. Na honam mu Mehu te mpo sɛn? sɛ Yesu adom. Sɛ megye so sese o, sɛ megye so nua o. Ɛyɛ asɛm o, wadi mfie bɛyɛ sɛn? Mepakyɛw, mewɔ 42 years. Ah, deɛ gye so nua, me yɛn kɔ a, yɛn nyinaa yɛrebɔ so kɔ. Ae. Ɛso mate. Wowɔ, wowɔ, Mate sa. wowɔ so aduro sesiei? Mepakyɛw, ae. Ɛhefa so aduro? Agona so aduro. Agona so aduro. Mepakyɛw, Ebi hɔ ara ni na ba. wo, wonni ba kwan sɛ, hɔ ara na wofiri anaasɛ wokɔbɔɔ bra wɔ hɔ? Meyɛ adwuma wɔ hɔ. Yɛ mefi Agona Nyakurom, by Nyakurom ne so aduro deɛ yɛ adeɛ baako. Okay. Enti wo ankasa no w'abrabɔ ahyɛaseɛ no, sɛn na na ɛsi teɛ? W'ani fiiɛ a na wowɔ w'awofoɔ nkyɛn no, sɛn na na nneɛma si teɛ wɔ abusua no mu? Oh, ebi a yɛfiri mu deɛ bra ɛsesa, emu nyɛ. Deɛ ɔbrɛ ne struggle yi ara. Y'ankasa beginning no, meyɛ abɔfra, wodi nkan de me bɛtena Sweden ha month baako. Deɛ n'afiri ba no maame, ɔno mpo wafiri mu. Bɛtena ne ha, ne kun ayakayaka de nko ara, me maame no wabie store. Na papa no yɛ mmaa sɛ wɔbɛfa adeɛ wɔ store hɔ na mekaka a, ɔba a, ɔyɛ ne nsa, bɛrima tenten gram o, ɔyɛ ne nsa sei na ɔde awɔ m'apampam. Hɔ no, mewɔ hɔ, meyɛ akwadaa no nyinaa na meti me ti ase, ɛho sɛ ne mogya firi me hwenem. Ɛfiri saa adeɛ no ɔde yɛɛ me no nti. Nti me nana da koro bɛhuuiɛ, me nana ɛbɛsra me maame no, ɔbɛhuuiɛ na me nana sɛ wo a, dɛn nti na aberante wo deɛ wu saa? Wo mma yɛ wɔ hɔ, wobɛtum ayɛ wɔn saa na me nana faa me mpo nti wankra ne ba no koraa na ɔde me kɔɔ Nyankopɔn mu. Nti me nana de me kɔeɛ no ɔde me kɔɔ sukuu. Eh ɔbaa Tawia mepakyɛw ma wo phone no nkɔ w'ano yie na menim sɛ wo nante nso a na woagyina faako yie Nti na me ate wo nka me yie. kɔ me kɔ sukuu wɔ Nyarko meyɛ akwadaa no meduu class four nti me maame nua bi na ɔwɔ akwantuom na ɔbaeɛ na ɔkaa sɛ sɛdeɛ mebɔ me ho mmɔden a obiara soma me a menyale nni ha na ɔde me bɛkɔ nti anyɛ koraa mepɔn sukuu a meba a ɔbɛba na manoa aduane na wabɛnya bi adi. Sista maame de me kɔɔeɛ megyina class four o ɛmu sɛ na nneɛma nyɛ. Ɔde me kɔɛ pɛ na ɔde me kɔma obi ma ɔde me yɛɛ chop bar. Nti afe chop bar no, me na me meyɛ adwuma bosom 3 na wabɛgye me pay ne kotua ɔno ne ba fees. Nti na meka sɛ obi bia deɛ wodua no, wo sɛ wonda ho, ɛmpa wo ho da, woyɛ deɛ wobɛtwa. Deɛ wodua no, Ɛnɛ no wonim ana sɛ na wobɛtwa. ohu me a, na ɔpɛ biribi afiri me hɔ. Aboro a ɔkɔdii ne nyinaa no, ndɛ ohu me ɔpɛ biribi afiri hɔ. Na nhyira nka Nyame sɛ ne ba no a me meyɛ adwuma ma ɔde tua ne fees no, bisa sɛ ɛkɔsi sɛn, ndɛ adeɛ a ɔde yɛ no no, ayɛ kaekadeɛ a ɔde ne maame hwɛ mu no. Nanso yɛn nyinaa yɛ nam hɔ. Adidi mu ara agya mewɔ me deɛ Accra yi, agya ɔboafoɔ ni hɔ, nti me ara na mekɔ Accra yi, Kaneshie, baabi a na wayɛ aporo, aborɔsan wɔ Cocoa Clinic kwan so yi, ɛhɔ na na yɛda. Abɔnten kobɔlɔ kobɔlɔ saa. Ɛna agya me baa Nyankurom baako na me nua baako bɛka sɛ n'adamfo bi wɔ Takoradi, ɔse ɔpɛ ɔbaa waa no. Na ɔno nso ɔhwɛɛ mu no, me na me ho dwo a, ɔde me ma na mengu n'anim ase. Na agya kae, me mpo ɔkae na agya akwadaa asɛm deɛ, ɛfiri sɛ saa tam no sesa na menyiniiɛ. Nti akwadaa asɛm na agya mesrɛsrɛ mesrɛsrɛ ɔkae a ɛwɔ mu ara ɔse o twɛn na ɔse 3 days time ɔbɛba ha ne maame ewu nti ɔbɛba bra yi baeɛ. Asa agorɔ asa agorɔ baeɛ o ɔbɛhu me papa me maame mo ne wɔn kasaeɛ na ɔde nsa bɛhu abusua sɛ yɛampɔ no wadu tam ɔwale. Nti ɔno ɔne me ka me me fi sɛ agorɔ na ɔne me di na ɔno nso n'ani bere sɛm na ɔne me ka. Baa yi bɛsrɛ ankyɛ na agya me bɛnyem no. Na me ankasa medi nka awo baako dada o. Asoɔden ne kobɔlɔ kobɔlɔ yi makɔwo baako a ɔno nso bɛrima no me ne no te a osua adwuma. Nea me fight ya ne nsɛm mu ne ade nyinaa me ara nti me wo wie yi a wo baeɛ wo se o nti si ama pɔn me ho. Sei ne sei ne sei mete ansa wɔafɔ ɔbaa foforɔ ne ne kɔ Nigeria. Ɛna me san kɔɔ back a kyinkyin yi a bla yi bɛka sɛ ɔbɛwale me a ɔno nso bɛyɛɛyɛ. Nti ada a mewooyɛ 1 month 2 weeks no ɔsɔ de me engagement bɛfra ma dɔre na wayɛ. Ɛna asɛm papa. Me a me me ne kaprɛ, me maame nso mu ebi ne fie. Bla na me ade a yɛyɛ ɔbaa ne bɛrima na mbom. Me a me gyina so nim sɛ me mala me ni hwee. Ɔse me na me se me bɛwale wo nti yɛdin na hwɛ me a yo. Nti saa berɛ no na wanya mfinhyia bɛɛ sɛn? Oh, saa mmerɛ no ara na mewɔ bɛyɛ 18 to 19 na mekɔ 20 years no Ɛna wɔ nɛ hɔ no no. wadi nka Na wɔ hɔ no ankasa baako. me ma wahyɛ da ama me age nti na menim me age. Okay. Na menim de deɛ medi. Ebi sɛ mara no obi enu ɔka kyerɛ me sɛ bi a woyɛ nti me papa mmom. Na biribi na me papa no nso na wɔsɔ wɔ yere na na ɔne maame hyehyɛ hɔ. Na ne nsɛm yi kɔ baeɛ. Nti maame nya abotire na ɔbɛhwɛ no. Na gye ma maame na ne mpra nyɛ baako nti gye ma ɔde bɛkɔ maa baako no. Nti baako no nso hwɛɛ me na ɔhwɛɛ me na ɔse nti ɔno na wɔkyerɛ me sɛ mekɔ akwantu mu ba wɔkyerɛ me sɛ me papa ni a mekɔɔ hɔ na ɔka kyerɛ me sɛ membisa me maame na ɛnyɛ me ne ba ne me nyɛ ne me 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 papa no no membisa me maame na ɔnkyerɛ me me papa. Nti me me nana na ɛsoo me nsam kɔkyerɛ me papa fie. Mekɔɛ so papa no asopɔ ne ti. Na papa no ɔse ampa yɛ nokorɛ na maame sei ne sei ne sei na ɛbaeɛ na meso yoo. Saa time ne yere huu me no sista me deɛ menyɛ ɔbaafo ne yere huu me no kyerɛ sɛ medam wɔ ne mma ɔno ne mma no mu nti ɔmpɛ sɛ mɛbɛn papa no. Ɔmpɛ sɛ mɛbɛn papa no. Papa no nso ohuu me na ɔpɛɛ m'asɛm sɛ nyame a mede me ho aba na ɔpɛɛ m'asɛm ne yere ne mma kwan nti saa ne yere mma kwan deɛ ah ma me nso memfa me line na mfa me ti nkɔ kyinkyin ɛma kyinkyin kyinkyin na na me kyin dada. Ɛsan nso de me tiri hwee mu sista. Aberante yi bɛyɛɛ me ho ade adɔɔso a ɔyɛ bɛyɛ engagement na nipa no a me me nua na ɔde ne maa me no ka sɛ ɛɛ na wo so efi ama egu yi na woanyɛ obiara mbɛyɛ ne ho ade sɛ oyi na wo so wobɛwale no. Na ɔse ah asɛm bɛn na woka kyerɛ me na nipa nyɛ wo a na ɔde ne maa me ɛna sɛ me deɛ menim sɛ wo na ne bɛwo na woagyaa no hɔ. Menim sɛ sɛ w'ani bere sɛm sɛ wobɛwale no. Ɛyɛ wo nua no a ɛɛ Me wɔbɛka ankasa me yɛ no. nua ankasa ankasa me maame nua ba a ɔbaa yɛ wɔ fie baako. Nyɛ nkyɛn. Nti me ma ankasa me hu me sisi a na nyame ama mama dwen yi me hu sɛ me sira no wɔn hu yɛ nti na wɔn yɛɛ me saa. Maame me ma ankasa pɛ saa maame ma no me yɛ different wɔ mu. Me ma ankasa maame na ɔwɔ mu na ankasa ɔmpɛ m'anim ahwɛ ɔmpɛ m'asɛm. Me ne obi ba maame ba gye sɛ ɔpɛ nso sɛ sɛ Nyankopɔn sɛ ekyinkyinkyini ne mma a n'ani da wɔn so wɔn nyinaa wɔawuwu sisi a me na mabɛyɛ ne ba panyin a mabɛda wɔn ano. Me ne ɔga ɔne me kasa wie ya na wɔn frɛ me ɔgye sika kɔ hospital. Nso sɛ nka ɔboa me beginning no asɛ ɔbaatan a, nka megye di sɛ nka saa mmerɛ yi nka mengyina baabi a megyina yi. Ayakayaka bi ne neɛ nan Kanesi Kubolo a yɛkɔ taa yɛn so sa emu nsɛm na meda Wusu Lawrence Park a dwane si yɛde bɔ me baa nti deɛ wɔde yɛ me a Sompa mede di adwuma no FM. yɛde ɛkɔtu ne nsɛnyɛ bu a medwane fii hɔ baa Accra. Ɛnyɛ obiara de me baa yɛ a saa bɛyɛ 13 to 14 years. Me baa yɛ a mebɛdaa Lawrence Park bank bi si traffic light no left hɔ a, ɛhɔ na na meda. Ɛdidi mu ara bɛto me nnɛ. Bɛrima no se me ne no agyae sɛnea ɔbɛwale me de me kɔɔ, ɔwale me 2 months 2 weeks na ɔbɛfa me kɔɔ Cape Coast. Sesa na ade a ɔde kɔyɛɛ me Cape Coast no, ɛma ma me meka me ho ntɛm sɛ saa adeɛ a yɛfrɛ no awaleɛ, sɛ meyi me ti firi wei mu a, ɛnso Nyame na ɛbɔ awie firi, nti ɛyɛ a na nneɛma no bi wɔ hɔ a na yɛwie fi. Ayɛkayɛka de a wobra yi de kɔyɛɛ me, hwɛ, me kura akwadaa. Yɛn nyinaa yɛwo fi ha kurom nso mefiri hɔ yɛaba ahɔhobea. Mr. Bra by March na ɔbɛyi 50 Ghana sɛ ɛne ne yɛdi the whole month. Ei, na 50 Ghana de kyɛ sɛ biribi a mɛyɛ biara 50 Ghana ne mu. Ɔse deɛ mɛnya no. Seesei no, Na sɛ Nyankopɔn mfie bɛyɛ sɛ asɛm na yɛrekɛn na the whole of the month na wɔyi 50 cedis de ama wei. Ɛɛ, 50 cedis. Ɛde bɛyɛ sɛ mfie bɛyɛ sɛn? Oh, megya awale no, mefa sɛ fii me hɔ ɛbaayɛ, akwadaa no ɔhyɛ m'akyi no sisi ɔwɔ 17 years, ɔka wɔ hɔ ɔmo bɛwie SHS next year no. Ɔka ɔmo ho saa time bla na ɛsɛ sa na nso biara saa yɛ use ayɛ 2 weeks ɛwɔ Cape Coast abɔnten so agye ɛnam koraa. Saa time yɛsie ne 3 10 cedi, nti sɛ 50 cedis a wokɔ dwom a ɛsɛ sa edwa ahe na wobɛdi? Na menya ama nkɔbɔ so sɛ sika yi asa a, ɛne na sika bi ani hɔ, nti tena hɔ akɔfem sɛ bosom ne bɛso na ɔkɔ adwuma a na wakɔtɔ fanti kenke baako. Ne ba no deɛ latogyi sisa ba no kakra wɔ hɔ, ɔno nso sugar no mɛma ne ketewee bi, nti ɔtɔ fanti kenke baako a mfotɔ ma ne ba no. Me deɛ me menka ho saa ɔtɔ sɛ bosom bɛso, nti woman bi a ɔte akyire hɔ na ɔtoto nam na ɔboa no a woman ne kɔdwa a ɔde bankye ebi a ama dwedwe nneɛma nneɛma na ɔba no bi so adom me saa so ɔba abɛdi o, ɔba ba abɛdi na ne sika hyɛ ne ho. Ɔbɛfi adwuma baba na wɔdidi atɔ pork abɛtena mu hɔ aba abɛɛ mu abɛwe. Saa berɛ na wo ba no, na wo ba no di bɛɛ sɛn na wadi sɛn, akwadaa Na no? me ba no wɔ 3 to 4 months. Sɛ yɛnya ɔnya 1 month 2 weeks na ɔbɛyɛɛ me ho adeɛ na ɔde me kɔɔɛ, nti ɔyɛɛ me ho adeɛ no koraa na ɔde me si nya kurom hɔ Sompa 2 months 2 FM. weeks a ɛdeɛ asɛm a adeɛ no a yɛ program no a meyɛɛyɛ no, sika ɛba asɛ no maama no bi na me sɛ, ah, program yi wo so woyɛ me ho adeɛ kɛkɛ, nti so eyi o ne nyinaa woantua se, nti nkurɔfoɔ na ɛka kyerɛ me sɛ menkɔ vintage na mewie a na metua ampa sɛ obi a mekɔɛ biara de maa me ne yɛde yɛ program mi mɛyɛ fɛfɛɛfɛ. Nti rock so sika ɛba asɛm efi sɛ mema na me mesuro bosia bɔ, efi sɛ menni obi a mebɔ kɔ obɛtua ma me, nti mede bosia na ade firi deɛ wonya me, nti adeɛ a wɔyɛ nea me menni asomdwee fɔ nkurɔfoɔ sika no a ɛbɛdi me hɔ no. Nyankopɔn yɛ adom yɛwie program nti sika no so pɛpɛpɛpɛpɛpɛ 10 pesewas mpo a mɛde akyi. Wosi kyɛ sika no mu na ma me bi, na mese, ah, mekyɛ sika no mu na mema wo bi a, na dɛn na mekɔtua nkurɔfoɔ no ka na wɔn aka sɛ mayɛ engagement awie ma mefifiri nneɛma me, nti wɔn de me din ebɛtuma menyɛ saa mistake no. Maame, gyina hɔ ma gyina hɔ ma me ansa na ɔbɛka saa sɛ woamma no bia no a, ɛberɛ a wo sister introduce wo to ɔno no bɛrima no ɔbaayɛ no, ɛdii sɛn ansa na awadeɛ no ba so? Ɛɛ, sɛ ɔde ne bɛ m'abusuafoɔ hu yi, ɔbɛbɔ maame mu amanneɛ sɛ n'adamfo bi yɛ ɔno, dii ne ho nkɔmmɔ kama ɛde kyerɛ me maame mu ma mo sɛ aa ɔno na meyɛ ɔkɔ ɔbɛyi na sɛ obi sɛ ɔbɛwale no a ɛyɛ asɛm papa. Mebisa wo sɛ ɛdii sɛn, wo ne nante dii sɛn anaa wohuu no, ɛdii bere sɛn, bosome sɛn? Anaasɛ anaasɛ no, mehu no, mefa sɛ mebɛnye me kaa ho a. Na kyerɛ sɛ yɛtwaa mu, yɛtwaa mu a yɛkɔ 2 years. Beginning na bɛyɛ one month, one month no mu na na ɔbɛyɛ knocking no. Ɔbɛyɛ knocking no too hɔ. Nti na ɔno wɔ Takoradi ansa na wɔde ne ba Cape Coast. Ba na Nti wo ne ɔba na wo ne ne ɔkɔ. te wɔ mpena tweɛ kwan so, nyɛ saa? Na ɔba na ɔkɔ. Ɛwɔ mu a, na nso makɔ no hɔ. Nti mekɔɔ ne hɔ foro yi, me a wɔn nankasa ayɛ na saa time na mesua nti no, sɛ adwene no nyini sɛ ndɛ. Meka sɛ sɛ bia meka sɛ sɛ adwene no te sɛ ndɛ a, kasa awale no mankɔhyɛ mu. Ɛhɔ na mekɔɔ yɛ ndɛ a meka kyerɛ sɛ ɔbɔɔ m'aso mu a me nso melefɛɛte no a ɔno no ɔsuiɛ sɛ awale no wɔanya awale no. Wo sɛ ndɛ a na meka saa kasa no. Yɛte paa. Ɛhɛn, ɛhɔ na mekɔɔ saa time na awale no nyɛ mmaa so na adwene no nyɛ adwuma nti no, mamfa asɛm no ankɔ akyi. Deɛ ɛyɛ me ya no sɛ me nuanom mmaa bi a wɔte ansa na wɔn ani bɛba ahosom na ayɛ late ne nneɛma bebree asɛe. Deda ne da nyinaa mesrɛ Nyame sɛ mmaa mmarima bi de wɔn kɔ tebea bi mu sɛ Nyame mbie wɔn ani. FM. Ebi wɔ hɔ a na adwene no nyɛ adwuma. Ebi wɔ hɔ a na adwene no nyɛ adwuma. Adwene no nsii bi. Bi sɛ me yɛ adwuma yi a yɛyɛ yɛn yɛ kyinkyin yɛ adwuma no yɛ company. Yɛkɔ Kasoa taxi nyinaa yɛtumi ba hɔ. Ɛyɛ company. Wokɔ a obi deɛ barima bi di ne nfam a still ɔte ho ne ade no ayɛ a na mehu saa na meyɛ mu sese me ebi sɛ me maa fɛ bi mu da. Nso adwene no nyɛ adwuma nti obi wɔnyɛ obiara so ma ɔnka nkyɛn sɛ sei. Ah, ne wɔfa no mu awale te sɛ bɛrima wɔn frɛ wɔfrɛ no korɔ no na ɔmma na ɔba so na wɔn tena aseɛ ɛfo na wɔbɛtutu ɛfo na wɔn mu bisa no question, ɛfo na wɔde bɛyi ano. Sɛ bɛrima no wɔ hefa? Ɔnenam yɛn akurom, wanhwɛ nkwadaa no. Megyaa no a mede ne nkawa kɔmaa no a baako no me ne ne ba bɛrima no ɔbɛwie SHS yi, onim kwan a akwadaa no faa so owura de nɛsraa bɛte me ne no wɔ ɔbaa baako, bɛrima baako. Na n'adwuma asɛe anaasɛ sɛn na ɔnnim akwadaa no sukuu kɔ ho hwee? Na hia ni hɔ a mema na meduro me ni obiara de bia mpa yɛ a mebɔ ɛfiri sɛ deɛ ɔyɛ na ɔyɛ adwuma de aketua. Wɔn na na wɔsisi Cape Coast varsity, wɔyɛ Takoradi de wɔbɛyɛ Cape Coast de wɔsi varsity na ɛwɔ wɔ hɔ no, wɔn na na wɔ saa company no ɔka ho, ɔyɛ foreman wɔ mu. Ada a ɔwale yɛ boss no ka kyerɛ no sɛ ndɛ deɛ wawale deɛ wopɛ ni ma tum wala wobɛka akyerɛ me o, me menni hɔ. Wɔsi ɛni me mepɛti nyɛ agorɔ me dan nyam bɛrima bi nkasa me ho sɛ wama me sika sɛ menkɔdi saa ne nsɛn tete kwan ne nkuma menkɔyi angu nti 10 pesewas mpo sesa na obi hyɛ m'akyi mesan nyam. The whole day na mendidi yaa na enyimmerɛ na manya obi yɛ nam nka ho na mabɔ nti mpaeɛ a mebɔ esu a mesu nyinaa Nyankopɔn nso amama ne biribiara gu fam sisi ɔnam yɛ ato me meyɛ dɛn no mekɔɔ toilet baa meyɛ dɛn no Sompa FM. Nti kwan a ɔde me fa akwadaa a agya me nim biribiara nti maame baako kaeɛ sɛ abere a mete sɛ aberante deɛ bɛwale wo no na menim mu anka mefrɛ wo kɛkyɛ sɛ meba mɛnyɛ nti woafa mmaa mmienu ne ho a wɔwɔ nyinaa wanyɛ wɔn nti mehwɛ wo suban na wo yɛ woware wo bɔɔ tee ma wobaeɛ a woware sɛdeɛ wote wɔ kurom ha no ɛnyɛ wo ho bɛrima wo sɛ nka woware no ni na wokɔ ɔko ne nti wɔgye saa ware no adi too mu. Nti no ah, na yɛ sɛ wo second born no ɔbaa no wobɛnyem no anaasɛ wonyem no na akɔbɔɔ no ama no ɛna ɔse kɔyi nyinsɛn no to gu ɛna wo na sɛ mewɔ wonyi ne ɛna nkyɛn wɔ ɔsɛ Cape neɛ Coast, me nua baa. Na yɛ sɛ ɛneɛ mewɔ ne woanyi anto nkyɛn angu wɔ deɛ a wɔnyɛ adeɛ a wɔbɛhwɛ wo. Ɛhɛn, mewɔ ne nkyɛn wɔ ha a meturu baako no a ɔnyɛ nyɛ yi a o na mebɛnyem second one no nti mebɛyi bɛyɛ bɛtɛɛ mebɛyi kɔ toilet ɔyɛ sei nti mede no akɔ hospital na ade nyinaa ɛngyae na afei yɛfie wura no kɛɛ sɛ memfa no mmerɛ fie na ɔmo yɛ ne fie do na ma menhwɛ abɛmua te sɛ yɛnim na mentoo no ntwene na ɛwɔ sɛ mesesa me nneɛma mede akwadaa yi ba nti mede ne baayɛ no na mante baako me fifi kaa mante baako ani bɔɔ me so pɛ na ɔse ei kɛyɛ wakɔnye mo bɛyɛ kyi ɔkaa pɛ na meyam hyee me. Na ɔse saa time na menya menses, sister, meyɛ bra fa ne nsei no ho nti na ɔkaa pɛ meyam hyee me mese mekɔ nyinaa na obi a mebi kaa mɛsi na medi yɛ wɔ me mu nti mante ne kaa sa meyam hyee me na anapa naa na mefaa me card na mekɔ hospital. Mekɔ wɔ so kɔyɛ lab bla mekɔyɛ ba wɔ so wɔnyam 5 months 2 weeks ɛyi mi a ɛkɔm bebrebe yi, sister, ɛnyɛ agorɔ. Hospital mi su nyɛ ma doctor ne su bi. Ɔse maame adɛn na ɛyɛ na wohyɛ nkawa yi? Mese bla mese doctor nkawa no a ɛhyɛ me no ɛgyina asɛm so. Ɛyɛ nadeɛ kwa. Ɛgyina asɛm so ɛhyɛ me kɛkɛ doctor. Ɔse adɛn na mese doctor na wontumi nyɛ wo na ɔse o 5 months 2 weeks de me nua baa afotu a mede bɛma wo doctor no kasaa bebree ne me kasaa yaa sɛ wo card yɛ yɛ adwuma nti deɛ ehia sɛ kɔ saa time na health insurance amena aba foforo Nti san kɔ renew. Ɛno nso ɛbae na aba atwam nso na ɛyɛ adwuma ahoɔden wɔ mu yɛn ɛte sɛ ɛnnɛ. Kɔ renew na fa kɔ hospital nyɛ Yɛn hwee nyinaa ɛyɛ yɛ nipa na tie abɛwo wo sompa. no. Doctor yi kasaa yaa nti me baa fie saa sɛ ɔsan ne sista cedi sɛ nka me mfa nkɔ nkɔyɛ saa abortion no. Ɛna doctor no kyerɛ me sɛ sɛ abortion no a ɔbɛyɛ koraa no a ɛyɛ one month bi ayɛ 100 Ghana nti edu 5 months no ɛyɛ 500 na 5 months 2 weeks no ɛyɛ 5.5. Na me maa so mehyɛ me kunu yɛn yɛn adeɛ ɔbɛyi ni 5 million sɛ gye kɔyi ne nsɛm gu. The doctor ne kasa a yɛagya mɛyɛ ne dɛn abɛwie mebɛɛ fie na mbɛfrɛ no aa sɛ ɔse wo ɔntumi nyi di afa ti sɛ Ghana ne sɛn ne me. Ee, saa time no yɛaba ha wo yɛkɔ one month 2 weeks wo maa yɛn 10 pesewas do mefa sɛ Ghana ne nsɛn ne no. Akwaraa Na na mamfa akwaraa na na wonyim no no a saa ɔhaw nyinaa yi wɔde wo faa mu no, akwaraa no aba abɛte story no, woabɔ no amanneɛ anaa? Akwaraa no wɔ hɔ ma akwaraa yi bɛnya afoɔ bɛsɛ sɛ me problem a me nam mu deɛ ɛyɛ Nyame nko a wɔ akwaraa yi nya 4 years na kaa bɛbɔɔ no. Me ba na ɔwɔ hɔ de sisi ama ma wɔadi dɛm driver no saa kaa no license ne ho mɛnyɛ obia na menni onipa nti doctor wɔfɛ no ndɛ ɔna ɔyɛ doctor panyin wɔ Kasoa ama ma so Kasoa. Ma wo phone ne mmɛɛwa no yie na yɛnte wo kasa no wae. Doctor no ɔwɔ Kasoa Mahama Hospital no osi doctor panyin no ɔwɔ hɔ no saa tam ɔno Suadu Hospital ha doctor no hu akwadaa ɔsɛ ɛsɛ akwadaa yi a mo ba yi wɔwu awie ti nurse baako na ɔsɛ doctor yɛnya abotare ma abɔfra yi na bɔ ne yɛn nsa ne mogya a ɛpra ma akwadaa no ne fi ne mfi mu ne mfi mu no deɛ sɛ wode w'ani fam a wohu ne yam ne ne nsa yi a ɛyɛ nsa abasa yi a ɛtoa so yi ɛne ɛyi sensɛn hɔ. Oh. Eyi sensɛn hɔ ne ade bere a me ba no pira yɛ aberante sɛ kaa no license nni ho a polisini bi a yɛfrɛ no Nat yɛde no baa Nyaa kurom. Sister, sɛ ɔgyee saa time a ɔgyee boy no 20 million na wabɔ kasɛm no mpo wɔ book mu ma de boy no afa ne ho adi ma wɔn a ma me bɛyi 10 pesewas mpo. Ekyirɛ yɛyɛyɛyɛ ɔdomfo bi yɛ sɛ ɔbɛboa ma nka wapɛ insurance ama me ɛfiri sɛ ne ne dɛn na ɛdi abɔfra no dɛm ne tiri asomdwee nim akyɛrɛ yi bia abɔfra no yare. Ɔhen a ɔdi anim sɛ ɔbɛpere apere insurance ama me bɛyi gye insurance ɔma ama me kɔbɔ ɔbɛsi ama ɔde kɔ Cape Coast kɔtintim nkrataa na ade nyinaa de baayɛ ma ɔhen wogye yɛ de kɔɛ saa tam no ama na Nana Addo bɛforo akonnwa de kɔɔyɛ ɛwɔ mu a Nana Addo bɛdu 2 years no mu wode bifa fi insurance baayɛ sɛ wɔn agye atom sɛ wɔn bɛma akwadaa yi sika a wokɔɔyɛ a Sompa mente ho hwee FM. ayɛ a meba mehu a mesɛ nana ɛte sɛ wosi o wɔgu so wɔgu so mese sɛ last year yi mu na mehyɛ ase mbisa nana sɛ sisia nana na nsɛm yɛ kɔ Nana Addo aba a ɛbɛdi 8 years mpo atwam insurance wɔmfa ama me bɛyi a wɔmfa me nkrataa ama me ɛ ɔsɛ nkrataa no koraa yera. Ɛyɛ nana bɛn? Ɔwɔ yɛn akurom nana wɔkum ani bapɔn. Mate no. Na ɔyɛ lɔya ni panin. Yɛbɛhwɛ na a na yɛakɔ wakɔ yɛakɔ hɔ no nso nti wo deɛ no. Mepatɔ monkɔ na mombisa no sɛ yɛamfa nkrataa no ayewa na ɛfiri sɛ asɛm wei deɛ ayɛ na metoa na medwen Wo ho a insurance nkrataa no nyaabotrɛ, wo insurance nkrataa no na ɛkɔdii ne hɔ ɛna ɔse ayera. Ɛkɔdii ne hɔ sɛ ɔde kɔgye insurance no ama akwadaa no. Ɛna ɔse ayera. Ɛkɔ akɔ titi titi time a Nana Addo bɛfrɛ kondwa ma last year yɛ mu ɔse insurance no ayera. Mate, wo deɛ ma yɛnyɛ yɛsɔre a yɛbɛhwɛ no yɛapɛ ne number na yɛho kwan yɛ yɛbɛfa so a yɛbɛdeal with ɛno no na wo ba no wate saa abakɔsɛm wɔ yi a ne papa de ne faa mu no waka akyerɛ no. Ɛbɛ wate ɔyɛ abɛyɛ yi tia no ne 16 17 years no wɔ mi sɛ ne nua no wanante mpo na menyim n'akyi so ɔne ne na ɛbɔ so na ɔno sukuu no degree no no a kaa ne yɛɛ ne saa no nti sukuu no ɔnkɔ ɛna mɛkɔ ɔsɔ ade ne kɔ wakɔ aa yɛ. Nti adidi maa ne nanso ɔsɛ ɔbɛsua adwuma ma last year December yi na wanya one year wɔ adwuma mede no kɔ adwuma no deɛ adepam no deɛ ɔnim. Ɛna atare bi a ɔhyɛ baa akɔ ɔsɛ ɔno ara na ɛpamee. Okay. Ɔnim. Sisi ama na n'adwene no asen aba sɛ sukuu no deɛ ɔbɛkɔ. Ebi nso ɔno no ɔpɛ sɛ ɔnyɛ sogyani. Nti sukuu no de maa ne na nso ɔbaeɛ a nkɔmmɔ a ɔne me bɛdii no maa ɛnde twitwi sika me sukuu no de mɛkɔ o. Form 2 mɛkɔ. Nna sisi ɔgrɛ sisi abosi a na mambɔ mede kɔsua adwuma adwuma mabɔ ka boro 50 million mentua me ka mpo nwiei. Na sisi a wobɛdi adwuma agu asan akɔsua sukuu meba wopɛ sɛ meyɛ dɛn? Wo papa mu fiti sɛ yɛdi aware a na wo ma wo ngɛɛ ma wo nua yi ɔ ɔ ama na wanantew no ɔsɛ yɛgya aware no nti wankasa mo so up to date ne nua ba a ɔde ɔgrɛ yi too no yi ɔno na ɔna ɔno nso di aburokyire akɔneaba ɛwɔ mu aa na ebi ɔmo wɔ 5 million bi a na ɔno bɔɛ na confuse sister daa sɛ me me se nkwadaa no nyɛ ne ba nti na mesrɛ nkwadaa a wɔyɛ wɔn ho ade sɛ me me se nkwadaa no nyɛ wɔn ba a na wɔawa mi ni sɛ ɔbɛhwɛ wɔn ba a frɛ me kɔɔto na kɔɔto mfrɛ asɛm no na wɔn fɛ ne nam sɛ me me se nkwadaa no nyɛ wɔn ba ɛne na wode ayɛ issue obi ebisa hɔ a me me se nkwadaa no nyɛ wɔn ba na mɛbusuafo nyinaa nim awale no koraa ɔmo antena ase engu me na mede nkawa na Bible no kɔma nipa na ɔte awale tiri no wɔfrɛ wo sɛ bra wɔngu wamma. Sompa FM. Sese yɛka sɛ wade suadeɛ yi a wasua no wɔ ɔbra kwantuo yi mu mmamu mmienu paa ma nkyirima a yɛbɛyɛ a ɛdeɛ ba adeɛ ɛna nka wobɛka. Nkyirima a yɛba sisa nea mehwɛ deɛ ɛkokɔ so na ebinom wɔn haw a mehu a yɛma yɛn ani nda hɔ. Ade bi a yɛyɛ biara yɛma yɛn ani nda hɔ ansa na yɛtu saa anammɔn no. Mehu bebree nkurɔfoɔ nkyɛn a mekɔtenaeɛ deɛ mefaa mu. Baako mpo de mante no na ɔde me kɔɔ Elibɔ ne kunu mpo de ɔno de na ɔpɛ sɛ ɔne me nna. Nyinaa nso mesuro. Ata mesuro. Yɛma yɛn ani nda hɔ na seesei ara Nyame ayɛ adom ma mo nyinaa motumi ka bi ma yɛn a yɛnni bi. Obi wɔ na biribi kyerɛ no so a ɔmfa so ara mfa obi number na ɔmfrɛ na ɔnka ne haw. Seesei a megyina megyina ha yi, biribi asɔre a mekɔ Bible matɔ Bible nso metumi menim akenkan. Ɛnyɛ ɔboaboa kɛse no. Mede ne brɛ saa bɛsi ndɛ yi ara nkwadaa ebia nkwadaa no me nana ka ho a wɔyɛ five. Sika no bi mfi baabiara mba gye sɛ toilet adwuma yi ara kakra kakra. Nanso wɔde wo kɔ baabi a yɛtɔ adeɛ baako a na yɛde wo akɔ baabi a yɛntɔ adeɛ baako. Nti kakra a wokɔnyaa no agya wobɛspɛnde. A toilet adwuma sɛ wote yɛfrɛ ne sɛn ɔman toilet ne so bi anaa? Ɛɛ na yɛ obi ne private. Okay. Obi ne private. Nti ɛyɛ company nti ɛwɔ hɔ a na ɔmo asesa mo rotate. Ɛhɛn yɛn branches no dɔɔso nti ayɛ a wɔsesa yɛn. Nipa korɔ no yɛba Teshie nyinaa yɛba Akasoa nyinaa. Okay. Mate. Ma yɛn. Sisi mmaayewa a yɛaba ne yɛn mmarima no na titiriw mmaa no a yɛakɔ awale ma ayɛ yɛ yɛma yɛn ani nda hɔ. Sista me nam ebi tumi ba. Sista oh sɛnea wote a woyɛ good wotu w'ani ma nipa yi mɛyɛ mɛhyɛ wo mɛfa wo ma no sɛ ma na me ma. Sista ne nyinaa na ɔbɛpɛ wo nkwanse no wagye adi. Wo nkwanse nkakrakra na ɔbɛpɛ no wɔbɛdidi mu. Nti sisi a me na me metumi mfa bɛrima biara. Meware Yesu nti ɔno ara na ɔhwɛ me na membɛyi. Nti ɔno ara na mɛware no so ɔnkɔ so nkurakura yɛn kɔsi sɛ mɛkɔ adaka mene mu. Menni ɔbɛrima biara wɔ me life mu. Ɛnam atorosɛm a sisi aba mmarima wɔn ano. Sisi woahu toilet yi a wotɔ ano nkwansi nkwansi yi, wɔba wo fii sɛ wo dea. Ɔbɛyi 20 Ghana, ɛnɛ mama 20, ɔkyena bɛyɛ no 30. Wama ɔha yɛ ayɛ 50. Onye ama ɔma ɔma wo tua so 3 days. Ɔba obebisa bosia ofiti 100 Ghana. Na ɔno bisa bosia. Kyerɛ sɛ deɛ ɔde ma wo no ɔbɛgye ne time de akɔ. Okay. Mate. Ɛhɛn nti no yɛn ani nda hɔ ma yɛn adwene nyɛ adwuma wɔ ndɛ mmani a wɔba wɔ die no titiriw yɛn a yɛkura nkwadaa na yɛnni kunom no wɔayɛ wɔn ho sɛ wɔbɛbu yɛn nkwasea. Deɛ ɔno ɔwɔ yɛ koraa ntumi anhwɛ wo anyɛ ɔno na ɔbɛfa wo abɛhwɛ wo w'adwene no no. Nti ɔbɔ ɔma ma ɔnyɛ anim nkyerɛ wo saa o. Ɛtiri sɛ waa wodwene na woyɛ onyansani nka wohu sɛ aberante kwasi ebu na wobɛbu me. Nti wɔma yɛma yɛn ani yɛn adwene nyɛ adwuma na a yɛaba na yɛkura mmɔfra no a mmarima yɛn kununom ne yɛn gyae no. Mate. Yɛn adwene nyɛ adwuma paa ne yɛn ani nda hɔ wɔ mmarima no aba. Nti saa aha no wɔ kakrakra a, hyɛɛ no ara. Forget bɛrima, bɛrima bɛ, ɛdɛn na bɛrima bɛyɛ ama wo? Aware yɛn mfa nkɔɔ heaven. Akɔnnɔ. Me mabɔ mpae deɛ Nyankopɔn mma na me deɛ menni atenka. Menni atenka. Wonya wonya sure sɛ eh, yaw yaw na bɛrima no de wo faa mu nti ɛna ama w'atenka Ɛhɛn na nyinaa wɔn yera no a ho. deɛ mefii ne hɔ deɛ mekɔfaa no nso the same thing. The last born no wɔ ɔkɔ 12 years ɔno nso ne paapa. Ɔno de menim sɛ ɔno deɛ ɔne nie me nie. Mete bayerɛ nkakrakra mede kura no na adwuma nni hɔ. Wɔde asɔ bɛbɔɔ fam sɛ ɔbɛsi varsity wɔ Nyaakrom mu a ɔyɛ carpenter na ɔnyaa mu adwuma kɔyɛeɛ. 2 months pɛpɛɛpɛ na ɔkɔɔ Agona Dua akɔ kɔfaa ɔbaa de no baa Nyaakrom hɔ bɛpɛɛ dan maa no pɛɛ store maa no na kyerɛ sɛ me na ahokyerɛ me ne no tenaeɛ no me mayɛ kwasea. Wo first man no a wo ne no tenaeɛ no, mo ntɛm teeɛ no adii sɛn ansa na woresan afa barima foforɔ? Ɔno de mpo deɛ sister ɔno nso na ɔwɔ Accra Aha nti ɔno aha mpo deɛ ɔno no mepakyɛw gyina hɔ mewuiɛ no gyina hɔ ɛba sɛ ansa. mewuiɛ no mpo deɛ ɔno no me no na ɔwɔ hɔ na me nso mete Nyankoro mu nti ɔno mpo nyɛ sɛ ebi a me ne no tenaeɛ te sɛ Wotie me? okunu ne yere Ma ɔno no te sɛ Maame mefi Accra Tawia na meba no Maame Tawia me maame Mebisa wo asɛm a na wayi ano yɛ brɛ no kɔ a na ɛkɔ mese mpaatɔ yo bɛrima no a wo ne no ɛɛ tena first no mo ne ne ntam teeɛ no ɛdii sɛn ansa na wosan akɔ second one wokɔhu no a wo ne no tenaeɛ? Sompa Oh FM. ɛsɛ bɛyɛ 5 years koraa twaa mu Ɛna third man ebi no sɛ na nso so menhu ɛ? no. Deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no nso so ɛ? Oh ɔno de me ne ne ba no mpo ɔkɔ 12 years. Nti wo ne second Ne man bɛyɛ no ɔkɔ wo de wo ne wo kunu second one no agyaeɛ no ɛdii sɛn ansa na wosan akɔhyia deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa yi? Ah ɔno ɔno nso mekɔhyɛ Accra nti ɔno de mfa no sɛ 2.5 year. Okay. Mekɔhyɛ Accra nti no Mate. mebaeɛ no mfa no sɛ 2 year 2.5 year na mehu ɔno. Ma yɛda ase na yɛmfa wo nsi ha sei nom na eh, nea wo ne yɛakyɛ yɛn nso yɛn papaapa. Ae, Maame Tawia ne deɛ ɛno na abusua. Eh, Apostle ɛka asɛm bi, Apostle Nyamekyɛ. Mɔma yɛn nkɔ nti yɛba a yɛbɛkɔ ahoma no so straight up. Awareɛ no, ɛnyɛ ɔdɔ nko ara na yɛde ware o. Mmeranteɛ no, ɔmo na ɔmo sɛ, "I love you." So, you love love na no problem. Wopa afa ne hyɛ w'akyi. Kɔnkɔn, ɛyɛ dɛn a wobɛbrɛ wode ne bɛsi hɔ. Afei nneɛma bɛstart. Real, ankyɛ na muhu sɛ me yere wɔ ana adɛn Mary, adɛn ɔfɔn. Oh, sɛdeɛ osi te no, afei n'anim no ɛsesa. Wayɛ hweaa, afei wayɛ hweaa ne yafunu nso ayɛ sei. Ei, Awurade, bɛkɔ hospital, ɔkɔ kakra, hɔ na bɛhu sɛ yɛware. Nti, bɛhu sɛ afei akwadaa no bɛba, bɛsan anyem baako, ɔbɛsan wo baako. Bɛhu sɛ aware ɛnyɛ I love you, I love you nko ara o. Nyansa a yɛde ware yere. Ebinom kura nim sɛbe nyansa a yɛde yɛne ɔbaa de tena. Ebinom nim nyansa a wɔn ne mmarima tena. Nti bɛrima no ebu afu kakra na wakɔ akɔwura sɛbe toilet so na ɔbaa no gyina akyire na ɔbom. Ɔse, mekasa no wonte, mekasa no wonteɛ. Waa hwɛ o, sɛbe. Eh? Wei, sɛ yɛ gyimisɛm kakra anaa? Ɔbɛha dwen saa, bohu sɛ bɛrima no nso alɔko no ɔse ɔmpie. Mmaa a wɔte saa no, Bible sɛ, ɛbɛyɛ sɛ wobɛkɔ akɔsi wo dan wɔ roof so. Da biara nwenwenwenwe, nwenwenwenwe, nwenwenwenwe. Ɔnhu nyansa a ɔne bɛrima no bɛte. Ɔbɛyɛ a na n'awareɛ no ayɛ basaa, emu ayɛ dendeenden. Ɔbɛwo number 3, sɛ Awurade ahyira me, meba abɛto abɔfra din, wote ne din wie a na aka dɛn? School anaa? Wobɛhwɛ saa nneɛma wei nyinaa asan nti nyansa a wode bɛ ne ɔbaa bɛtena, wode bɛhwɛ mmɔfra, wɔn bɛkɔ school, school wɔn bɛkɔ, ɛtumi ebi kura wɔ hɔ a na ɛsɛ wofiri fie bi mu ɛkɔ fie bi mu, ɛkɔ han dan, saa nneɛma no nyinaa nyɛ I love you, I love you. Ɛyɛ nyansa na yɛde toto ne nyinaa. Wobɛhi nyɛ I love you nko ara ɛna yɛde yɛ. Nti Solomon busaa nyansa no, Nyame ani gyeɛ. Ɛna ɔse deɛ wammusa koraa mede bɛka ho. Tie, nyansa ɛna ɛma obi firi Bodwua Bodwua store. Sɛ monim Bodwua Bodwua store, ne kɛseɛ Sompa nyinaa te sɛ FM. wei. Sɛ obi bɛtɔ asikyire a, yɛyi ma no, yɛnwura mu. Bodwua Bodwua store, yɛwura mu. Ɛkɔ store, kiosk kakra. Bohu sɛ asa agorɔ agorɔ, ofiri kiosk no na wakɔgye shop. Asa agorɔ agorɔ, wobɛte na wasi dan. Asa agorɔ agorɔ na wabie shop no bi wɔ ha na wanya sika. Tie. Sɛ Nyame kaa sɛ, Deɛ woammisa koraa mede bɛka wo ho a, deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ ne sɛ nyansa de deɛ aka no nyinaa bɛba. Nyansa de deɛ aka no nyinaa Nyansa de deɛ aka no nyinaa bɛba. Wo deɛ ɔpɛ a, kukuru sika dan ma na sɛbe fa ma ɔkwasea, ɔbɛsɛe ne nyinaa. Ma nyansafoɔ sika kakra na san bra 2 years time, ɔbɛdanedane mu ade ade papa. Ɛne yɛfrɛ no responsibility. Yɛka responsibility a, ɛyɛ kasa mmienu na yɛaka bom, response ability. Nti yɛka sɛ responsibility a, ɛkyerɛ one's ability to respond to situation. Nti sɛ situation bi si na woantumi amfa ho mmuaeɛ amma a, wonyɛ leader. Sɛ situation bi si na woantumi amfa ho mmuaeɛ amma a, you are not a leader. Wei yɛ Apostle Nyamekyɛ, wɔno ne Church of Pentecost wɔnom chairman. N'afotuo kakra yɛkɔtiee no. Nyansa si ne dan, nyansa to ne pono, ɔteɛ mu frɛ tete kwa. Adefoɔ ne ahiafoɔ nyinaa, mommra mmɛdidi. Nyansa aduane, nyansa wo hia yo. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛ nyansa, ye ma yɛ nyansa. Wo nimdeɛ ne wo nyansa. Ɔse sɛ ka wɔ bi ne ne nyansa, ɔmmisa wɔno asafo Awurade, wɔno ɛna ɔde ma kwa wɔ abere a ɔmmisa hwee wɔ akyi. Abusua, fa nyansa nante ɛwɔ wade ase, fa nyansa nante ɛwɔ w'asetena mu, w'abrabɔ yi mu, akwantuo yi mu, ewie yase a waba abɛbutu yi, fa nyansa ne nimdeɛ ɛnante. Yɛ badwemba na ɛba ne saa a, wobɛnya anidahɔ de aka ho. Abrabɔ no ɛyɛ den de ama amanfoɔ no, wo na wofa mu tɔɔtee de akɔ. 0260 196064, 0260 196064 anaa 0260 196065. Sompa FM. 0260 196065. Ɛmɛn mmienu bi abɛfrɛ biara na kwan dam wobɛtumi aba abɛkyerɛ w'adwen de afa nsɛm a yɛka yɛ no nyinaa ɛho. 0260 196064. Hello, Mpacho, good Hello. afternoon. Pastor, good afternoon. Ami, Nyame nhyira mo papapapapa mo nsɛm a moka yi nyinaa no, Nyame nhyira mo. Amen. Yie, me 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 nam 50, me keka kɔ 55. Na sɛ nka yɛ te mo nsɛm yi bi a, nka yɛamfa yɛn ho amfofa mu ara meduru baabi a yɛaduru yi. Sɛ sɛ mi kasa yi, ɛde mepa kyɛw nkumafoɔ no. Ɔmo nso ɔmo ha yɛn tietie wɔ yɛ wɔ papapapapapa. Sɛ sɛ mi kasa yi, mi yare koraa ɛkɔ bɛyɛ 6 years. Makuma nkuma ohun sɛ maame no ɛka ɛsi ne nkumafoɔ no egyina n'akyi, bɛrima n'akyi. Eti mesrɛ mo, mo wie nso a, yɛ a mo mmɛ nkumafoɔ no ne Nyame anim no kora wotumi kɔware na wobɔ wɔn mmɔden nso wokɔhyia nkumafoɔ no bi a, mese me wo yɛ awo bɛrima a ɔto so mmiɛnsa mɛnya no me makuma aka kyerɛ no sɛ ɛdeɛ mmarima nko na ɛkum yɛ wura nkasa. Mate, enti but ɛnyɛ yɛ wadaroma wokɔ awareɛ, yɛsi awareɛ abusua ɛnso sɛ wokɔ na wokɔto nkumafoɔ kayere kayere na bɛrima no a wote no ɔyɛ bɛnimdifoɔ, ɔyɛ bɛnyansafoɔ, ɔyɛ leader, ɛte sɛ deɛ apostle ɛka no a, na sɛ ɔbɛtaa w'akyi nko adeɛ a, mpɛn pii na wɔn nso bɛpie akɔ akɔbɔ wɔn abrabɔ. Nti no wobaa sɛ wobɛbɔ w'abrabɔ, nti tɔ da bi a ɛyɛ ama yɛ ma wɔnom ho kwan saa. Sɛ mama wonnim o na wode wo ho akɔ akɔ sɛ mekasa mekasa yi, me me ayi me ware yɛ bosome 4 ara, me first month ɛna me ne me yɛ dɛ me kutu kwan bɛyɛ 4 ayi 6 years. Mate wase. Papa maame ne ha m'adwen ɛwɔ akwantuom saa. Ɛnɛ mekasa yi, wɔfiri n'akyi ase, wɔn deɛ ne bɛtu kwan ɔba bɛtena Nkran ha. Mate me wase. Yare bɛyɛ 6 years ne kora wɔntumi mfii me nkyɛn ante mehyɛ nkwalaa 8 a Sompa meyare paa FM. 6 years nyamani a mehu no ɛnyɛ asɛm ketewa. Nyankopɔn nko ara n'anim nti yɛ na mepɛ mama kɔsi naba na mene no adi nkɔmmɔ wɔ tie yi. Mate. Nti Yɛde mpakyɛw yɛde yɛ production ae line bɛto dwa, nti no wofrɛ a yɛbɛho kwan yɛbɛfa so Mpakyɛw. de ama wɔ wae. Mpakyɛw yo, meda ase paa. Ɛtɔ da a na me ho yera me. Meda ase, Nyame nhyira wo paa. Onyankopɔn ka wo ho na ɔnyi wo firi w'ahoyerɛ mu. Abusua, ma yɛnkɔ wɔ ese so. Mepakyɛw, good afternoon. Wo din ne baabi akasa firi? Aha, w'asɛm no yɛ dɛn so? Wo radio no wɔ soro, volume no yɛnte nyɛ saa gye sɛ wofiri so adaworoma. Twe wo ho firi ho koraa ma yɛn. Hello. Me nua asɛm yi. Mhm. Nea ɛtoo no ma ebi ato me pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ na me deɛ awieɛ koraa no me ne bɛrima no woeɛ me sister me sister kunu. Mm. Ɛma me firi me hɔ mekɔtena me sister ɔne me maa ɔne me papa yɛ one mother one father. Me maame ne me papa ɛna mekɔtena ne sister no hɔ. Okay. Me kunu saa me sister ni hɔ a na ɔne me da. Na Oh. ɔne me nka saa tam no na adwene ne sua. Menka na ɔne me da na ɔne me da saa na nyinsɛn kɔbaeɛ. Afei deɛ nyinsɛn me deɛ sɛ menim sɛ menim adeɛ a yɛfrɛ no nyinsɛn. Mehu sɛ mafu hyɛ mekɔ adwaeɛ a na mede nsuo hyɛ miamia mafu no. Ɛfiri so ɛnyini dɛm. Akyire yi mebɛyareeɛ de mekɔɔ hospital sɛ menyɛ. Menka nea mene ne nyɛ nti menka. Ɛna yɛsɛ sɛ deɛ mɛkɔ me maame hɔ. Yɛde me kɔɔ me maame hɔ. Me maame no obisaa me menka. Akyire wɔn sɛ woanka na wowo a woba no woanyɛ papa o. Yɛmfa akwadaa nkɔma bɛrima yɛde nyinsɛn na ɛkɔ. Na mekaeɛ sɛ me sista kunu ɛna ɛtoa papa no wɔ wampopo ne ti. Wagye akwadaa no so wɔnhwɛ no. Nti saa sɛ m'adwene nni hɔ a mebɛdi papa wei akyi sɛ ma me sika. Ebi nni hɔ. Na mede akwadaa no anyini saa, mahwɛ me ba no saa ɔbaa. Sɛ wɔ 26 years, 26 years. Mesan bɛware foforɔ. Bɛrima yɛbɛsi me koraa sɛ koraa bɛ me ba no wanhwɛ no. Wɔ sɛ akwadaa no nyɛ ne ba. Wowɔ he fa wokasa firi he mpakyɛw? Mekasa firi Madina. Sɛ yɛafa wo Yɛn nɔmba nyinaa no, yɛretie yɛbɛfrɛ wo Sompa. wae. Mpakyɛw yoo mate. Awurade nka wo ho yɛda ase sɛ wo frɛ yɛ. Ɔdɔfoɔ wo nso wobɛtumi aba so 0260 196064 0260 196064 ɛna 0260 196065 0260 196065 Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Medɔfo mpakyɛ wo din ne baabi akasa firi? Ah, mekasa firi Dansoman. Me din de Alex. Okay, bra Alex ma yɛntie wɔ yi. Ah, asɛm a mɔka deɛ, asɛm no sɛ na bɛka. Deɛ metie mu wɔ mo news bi deɛ metie mu paa na asɛm a mɔka no deɛ, ɛbɛyɛ mu sɛ ɛbɛda ma me so saa deɛ ɛbɛkasa. W'asɛm a woka yɛpɛ sɛ yɛte no yie nso asɛ wo kasa no mma koraa. Ɔse asɛm no a yɛreka no deɛ ɔnhu deɛ wɔnka mpo mm wonhu deɛ wobɛka. Wo nuanom mmarima no bi wɔ hɔ a bɛtiri mu ɔden o. Esum wɔ bɛtirim. Abɔ bɛdɛma wɔ mu te sɛ deɛ ɛɛ huruyɛ, mogya adi ne tiri mu dɛm no. 0260196064, 0260196064, ɛna 0260196065. Abusua, woba a, wo nso w'adwenkyerɛ wɔ asɛm yi ho. Ae, sɛnea nneɛma si kɔ wɔ awoɔ afie ahodoɔ no, ɛne anyan. Obi wɔ hɔ a ɔnni kamafo o. Sɛ wo deɛ woagyimi deɛ wonsɔre mfiri hɔ. Obi wɔ hɔ a wɔsɔre a, akwadaa ka ne ho, nkwadaa, wɔde wɔde wɔn refa he? Hello. Mepakyɛw, good afternoon. Good afternoon, ma. Ɔbaapa, wo din baabi akasa firi? Pacho, mi kasa firi Mount Seven. Me din de Gifty. Ɔbaapa Gifty, ma yɛntie wɔ yi. Mpacho deɛ me sister ke na ɛyɛ asɛm o. Me nso mekɔtɔ bi mu saa wɔ Nyaw kurom hɔ a. Ee, na sɛ Nyaw kurom foɔ mɛ wɔn ahyɛ da saa na wɔn te ana? Ee, na me me deɛ no mpo deɛ wɔn kɔ fie like sɛ deɛ ɔno nso wɔn yɛ saa pɛpɛɛpɛ na akyire yɛ kɔ wie akyi maame ne ne ma bɛrima no ne maame sɛ ɔno ɔmpa igbefoɔ na dɛbɛn dɛbɛn. Na deɛ ɛkɔ baeɛ sɛ mebɛnye me ntitiri nyinsɛn no ɛna yɛde kɔɔ fie nti me second nyinsɛn na afei deɛ nyinsɛn no baeɛ sɛdeɛ bɛrima no yɛ ɔnhwɛ me nti no na baabi a yɛwɔ no ɛna nkurɔfoɔ tu me fo sɛ meyi nyinsɛn ba na me nso no yɛbusua mu nyinsɛn yi Sompa FM. Nti mekɔɔ yɛ pastor hɔ ɛna mekɔka asɛm kyerɛ no sɛ sei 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 na ɛkɔ. Afei deɛ ɛɛ ɔkɔka kyerɛ ne maame, ne maame sɛ me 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 ɛɛ meyɛ kɔkɔnsɛni nti na mekɔ pastor hɔ kɔka kyerɛ no sɛ ɔmo se meyi nyinsɛn no nti na nka ɔmo kɔpɛ sika ɔmo kɔpɛ ebusua ama ma ayi nyinsɛn no. Na sister asɛm yi a meka yi fiti nyinsɛn no beginning to the end ɛbɛ ɛkɔdu mewɔ bɛyɛ sɛ 7 months ɛna ɔmo maa me kɔɔ me maame hɔ wɔ Suhum ekuraase ɛna mekɔwoeɛ. Before a mekɔ, ɔka kyerɛ me maame sɛ mewɔ wie a, one month time ɔmɛba back to Accra. Matena hɔ saa 9 months. Even mewɔ wie koraa na sika yɛ ɛbɛdu baabi koraa mpo ɛwɔ block me. Mewɔ fresh one month ɔbɛ block me, nti ɛdu baabi na ɛte sɛ mea mekɔ bush na mekɔte kontommire, sometimes koko ba se a na ɛyɛ akɔsua bi. Akwadaa ketewa no na ɔda na ɔwɔ m'akyi na mede ne yɛ saa adwuma nyinaa sɛdeɛ mɛnya bi adi na me mba nso anya bi adi. Ɛna ɔdo ma 9 months mede ne ba Accra ha. Bra yi ntumi mbaa me nkyɛn ka kyerɛ me sɛ akwadaa no wɔ me nkyɛn, ɔntumi nhyɛ no, nti ɔno ne ne maame ɔmo bɛgye akwadaa no firi me nsam yayayaya. Na ɛni ɛnɛ me ne wo kasa, akwadaa no wɔ waware foforɔ, akwadaa no wɔ ɔmo hɔ. Afei deɛ wafrɛ me abusuafo aka kyerɛ ɔmo sɛ ne yere no a waware no no ɔso dae sɛ me me pam no wɔ aware ase. Ɛna m'abusuafo sɛ okay, wɔnhyia me ɔkwan kɛkɛ anye me, nti sɛ saa deɛ, before ɔbɛware mpo na nka ɛsɛ sɛ ɔba fie. Me papa wuiɛ, ɔmo afrɛ wɔ wantumi ankɔ, nti bra fie. Akwadaa no na wɔba wo hɔ, ɔba no ɔmbɛfa no na ɔmo ma no kwan ma ɔba wo hɔ? Oh, menyim yɛ na me ne ne nante fie. Dama menyim yɛ na me ne ne nante fie, nti me dama mekɔ me maame hɔ, mewɔ wie, ɔbaa me hɔ once, ɔbaa ɔbɛsra yɛ. After that, 4 months time ɛna ɔbɛyɛ naming. Naming no mpo ne maame amba, nti n'adamfofoɔ me ne ɛna me ne yɛ wo ba no, me ne wo ba no, ɔmo bɛtee ne kɔɔyɛ no na ɔmo ma wo kwan ma wokɔhwɛ no? Mpakyɛ, daabi, daabi. Even ɛdo bɛ after one year bi ɔbɛfa akwadaa, mi ka kyerɛ nsɛm mi ankasa mi start nya adwuma bi na mi sika kakra ba mi nsam a mɛba abɛfa akwadaa no. Nti after one year mi kɔ sɛ mi kɔfa akwadaa. Sister, ɛnyɛ easy. Maame no bɔ mi bɔ ma so nyinaa sɛ ɔbɛ push mi ato gutter mu. Mate sɛ Ɛna ɔmo sɛ sɛ deɛ nyɛ akwadaa no hwee. kɔlaa wanyini. Akwadaa no ɔwɔ ne nkyɛn, ɔne ne yere foforɔ ne nkyɛn. Akwadaa no wɔ hɔ, nti bɛrima yi deɛ, yɛn mba Ɛyɛ no ankasa asɛm. ti sɛ yɛnhwɛ yɛn ho so yie. Na Ɛnyɛ yɛma obiara yɛn na ani nna hɔ. ɛbɛba. Mate. Yɛda Yɛda ase. ase. Yɛn nso yɛda ase. Abusua, yɛhwɛ na yɛde ne nyinaa asi Sompa na FM. yɛama kwan mu ada hɔ ama For God and Country dwumadie no, Professor Dela Abokyi watumi de aba abɛtoa so de ama wo. Na yɛreka ne sei no na deɛ yɛreka akyerɛ nnipa nyinaa, ne titiriw ne mmaa, yɛna yɛn mmerɛ ɛne sɛ yɛnhwɛ na yɛma yɛn ani nna hɔ. Last caller, good afternoon. Wodin, baabi akasa firi? Kafra, woba so a na wa lower wo radio set no de ama yɛn. Patro, wodin, baabi akasa firi? Too bad, fa kyerɛ yɛn, yɛntumi mfa wo radio no volume ni wɔ soro dodo. Abusua, ha sɛ ne yɛde ne nyinaa esie ne yɛka kyerɛ sɛ hwɛ wo ho so yie, ma w'ani na hɔ sɛ aboa wo wɔ na ɛma w'ani nkɔ deɛ wɔreyɔ ho yɛ ɛbɛboa w'ankasa w'abrabɔ. Ae, ɛnyɛ awadeɛ nko ara na ɛma nipa di yie. Awadeɛ yɛ nyɛ bɛrima so na wonam a wobɛduru heaven anaasɛ wobɛduru yiedie ɛkwan so. Patwɛ, yɛn ankasa yɛmmɔ yɛn ho so na awadeɛ no yɛ ɛno nkyerɛ sɛ yɛngya awadeɛ anaasɛ bi ama yɛn nwale. Awareɛ yɛ, na mmom ansa na abɛwura mu no, ma w'ani nna hɔ sɛ aboa ɔwɔ. Na yɛsɔre yɛde asedɛ ma Endpoint Homeopathy Clinic, Ahotɔ Fie ne hɔ. Afei Endpoint akyi no na yɛkɔ Time Herbal Center foɔ nso akakye. Wɔn nso ɛyɛ Time Herbal Mixture ɛne ne capsules a wɔn de aba no, Time Herbal Mixture, Time HH Herbal Mixture and capsules no, yɛda wɔnom ase. Afei Hajia Special Local Foods nso ɛyɛ aduane pa efie, na Kasa Mineral Water nso yɛna wɔnom ase. Mr Kwaku Pepra Kwakwa, lecturer CSU. My dear I love you so much Nyankopɔn nkɔso nhyira wo wai na ɔmo akoma so adeɛ mmerɛ mu ɛnkyɛ ae yɛbɛba wedding no na abusua ma menfa happy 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 blessed and glorious birthday ɛma yankasa yɛ nua baa yadeɛ nyinaa yɛ a yɛne no di dwuma ɛwɔ Sompa TV Sompa FM Accra to be precise Adwoa ae wei sei Adwoa Asare Adwoa Asare ɛnɛ ɛyɛ n'awoda. Ei Augustine nti woatwa Adwoa pictures atwa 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 woannya picture baako koraa amfa amma no ɔda ase. Adwoa Asare Nyankopɔn nkɔ so nhyira me dɔfo Esquire Nyankopɔn nkɔ so ama w'ani so adehunu ɛne wo botaeɛ mmrɛ mu wo mpaebɔ a woabɔ akyɛ nyina da Awurade mfa ɛda wei sei so na wɔma wo ano yie Awurade nhyira wo na ɛyɛ nhyira kɔsi sɛ wobɛyɛ nhyira paa Ɔntintim w'anammɔn ase mfa mma yɛn na wɔma wo ho mmra mfasoɔ sɛ abɛ. Kɛkyerɛ I love you so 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 very much ah me se kɛkyerɛ frɛ no Adwoa nti ɔno nso de Adwoa nti me frɛ no kɛkyere. Abusua me din de Ɔhene yere Maame Akua Yeboah Asiama Bronya eh Apam Dada me nua bɛma Jeremiah Samson Jeremiah boa yɛ na afei nso Augustine nso ɔno nso so boa Sompa yɛ eh FM. Mister Nii Addo wo nso so yɛkyea wo papaapa yie Eh wowɔ kanda ɛhɔ na woyɛ adwuma deɛ I love you so much wo ne ɛyɛ commander ɛna afei nso eh mo nua eh Divine mo nyinaa yɛkyeakyea mo awiei yɛnsɔre adwa so na ɛyɛ Professor Dela Abokyi wɔmfa for God and Country dwumadie no nwura mu. End Point Homeopathy Clinic, Ghana ha deɛ obiara nim sɛ sɛ ɛyɛ prostate na baabi a wɔtumi yɛ screening ma wohu no yie tu ase a, na ɛyɛ End Point Homeopathy Clinic. Anaasɛ ɛyɛ kidney, ɛyɛ liver problem, wofa baabi na adwodwoɔ. Na deɛ yɛfrɛ no premature ejaculation no a barima bi a wo ne wo dɔfoɔ akɔ akɔhyia asɛ woredi ne ho agorɔ, asɛ woreto ntɛ, ɛneɛ bra End Point Homeopathy Clinic na yɛmmoa wo. Mmaa ne mmarima a morepa awoɔ, ɛyɛ End Point Homeopathy Clinic, wɔn da mu fua yareɛ biara, infections bi na ɛwɔ hɔ anaasɛ bi a wo nso wofa baabi na adwodwoɔ, kidney problem, prostate deɛ, ɛyɛ End Point Homeopathy Clinic, Kumasi. Wobɛhu End Point Homeopathy Clinic wɔ Kronoma Boahia. Ɛna Accra ha nso so deɛ, wɔn gyina mu ankasa wɔ.